Kaya Samuel. Kalau mungkin nanti ibu saya bisa sana. Yang siapa ini? Nenek. Saya dia bisa apa ini? Ahimi apa? Dokter. Anak aku bisa minum. Mana ya saja dia bisa apa ini? Bisa ya. Jadi organisasi senasib bukan dia. Si. Ini ada kanu. Ini fangkong. Ini biar SSC. Nana masuk. Besi dalam. Mungkin sih. Nak minjem uang itu. Nak nyasa madam. Mau fancy uang itu semua. Ini. Siapa ini? Rahasia ibu saya abibia ya no edi mengunsem biana yuga transi no bibu bibia opese efakciame so na yuga tse na yuga ne komang impengene ako biafo na kunti impengene ake na tibia so mo ati na obubumu e di kuntu ene nkoso e bruka pema na senga na mala ura no maharo pam na hose ase oba na arbaju pele kaya mas Terasa dunia salah jam. Masih ada kamu, uji na atau ini mana ya siapa sabi. Ini sih energi na wadah fubah orang kita wajib. Ni memang aku suka program dari dia. Erehau abini na erede nene bayi ejumara mo na merebo ashami amade na dura ashanti na awofu ene ekoma mina aso ate mprepre ekama se obi wu okromna wu odese wu obayi akofra ni awobeti ano de otuo akofa emunyi fima wo obra otuo adena akofra ma eha enti ni amene bayin bi ayo se ya ko police bo awo se obi a oboje pass no ese e ba ahifi na traditional council ma okwa se sa eyino ɛsɛ wɔto asituo ansa na polisi fo abrante wo permission ama wakɔtutuo na mi wura abɛn yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛbɔ ho dawuru wɔ saa otuotuo no ansa na afei saa bere mpɛyin a yɛtu saa da no yɛakyerɛ so ɛsiane sɛ ɛreyɛ di nsɛm sɛ yɛahwɛ ne yɛ a yɛte ɛkorɔpɔn ha ɛna sɛ nkurɔfoɔ abɛto ahyɛ yɛn so a yɛdum baabi a saa atuotuo efi nti nsrɛ akyam sɛ nyame so do ka ɛne bayi beni manes sɛbɛ akyam wɔ agaro mansɛm yɛ tiatia na maasɛmi nneɛma yɛ m'ani gye ɛne sɛ owura Richard ɛwɔ ha bi sɛ yɛwura bɔɔ mmɔden duedue mu kɔpere project ɛyɛ public toilets ɛna library public toilets de yɛwo sɛ wɔn awie na ɔwɔ ha bi de na mepɛ sɛ ɔte na dwumadi bi obɛtumi adi afa no wadi library yɛn sɛ fibra
contractor ebe two foundation wi or the area one trip abo one trip egu wi yente contractor ni kan bi in say the man who fi office of the first lady it yemre Richard why on paying the press secretary yi na wada wo press adwuma ni bi eni tie fia na okwa o ma yen maame aso ya tese contractor e hu ni dia o ma site meritintin here na ma 70 tia Se abia channel atbeti na chokoma mpanyin mpon na ma wo se masra ewom yefifi sen che yam so yanse apue masra mpanyin se ere ya ye se mpanyin bi refu mpanyin bi dibia na yetu ya pema mu ha te akropa yemi obi biara mpesa di masra se na ma chame fa wona nsifo na mpehye biara enye obi biara de ofum fa no yentwa ne mfa nto sabia de atane ma me kai ne se yenim se na mo si okura peni ono ye ho ade yenim se achame ne num na edi se adwuma yenim se yim na wa na re ya ye funtum from ya hwe ya na kuropon ye bawi ya namkwa di masra sempanyin tinase won twampese ni ya odehye de won fama ni ya akoya de ni ya apache de ni ya obi ade no obi anu ba bi obefa na na da mase Sera channel. Madama, you said there. Penny from the kind. And I'm going to say, then she won't say, I have some now been in a study. You're going to open the doors. Ubia Unduma, Udi, or Fidiuma. Ubia Nunia, or you, Fidiuma. And this of the cancer. Now, said it as a name of France say, said to me, Dinon, ever was a mayen, then pose, no, yet in New York, no, said a campaign, Shah, not just no Ganaba, yet Nadia, no, who may yes, there is a young, if you have down. I sir, you don't move me, and you be a woman, ever for me. Now, I was so, then, dear one, so much. So bebree okapini achame okapini numasari chame ekita wa hai aya champomen ayo hene tumi edu bebiara nase achampran kita komen dua mumse okapini chame yeseno bebree mranti amoye ntamu no se apantu bibem suma bibem naso achampani ni na chami yene mo hwe na se betia se ya chami gudu baby na se gudu baby no ko dudi dibani bi o sa ba wo de beto sa na ye kwa ni na tia kan na se bia ya chami na kita ni yele mi ye ni mo ko en fa se bia ko ma ati aso bebree menye ye dikan mo me hu ne ba tse die to se bebree yo ne se die ya ani ko ko yimre na ne wo dia la ko da was asam free wa Mengkai akoma nana am to kisi bio ye
acting kaswa ɛne akahene yɛhu ade bi wɔ ɛkɔkɔmɛm ha aban na yɛ asesa ɛkɔkɔm di wɔ kuro biam ha yɛde ho asɛm me ne ɔde hyɛ ofiasie bi ne ho asɛm ba yɛtu ho anamɔ yɛkɔɔ council ìjàmbá alákàhìn ọyẹ active nìkan kẹyìn yẹn tí wọn yà sí di ayé wọn à ọkọọkọ kúrò ha dín baako Yanga street mẹkọlata mẹwọ Yanga street 67 wọn à post office lẹ́yìn ma Yanga street 67 wọn kọ àwọn ọmọdé kúrò ma Yanga street 67 ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀rún road kúrò ha. Wasisha nema so mfato wasisha du ebiri no ye huni sa ebiri no wo ye tabebe sebi abana na musifu ya wo ha a wo kansa wo ye edima wo ha enyo wo se ebehoni ye wo obi a bi se wa ngasa abofra wo mo se de kunu ko ne se ye wo ko bi ofere sa wa ngasa Uri akachama katwa wangacho Black Street yani erezi ndiye sema mpengina nenda mwana naka kinyo ono yedi jumani share sa ndiye sema sari na ngo komuna wasisa akapondi yani ya ono kana se anyingie ma ndiye kwa kana pesa nabo isebiru atwe wonje ngo ababiafo ane active wonje na saa dimi na wɔre to dim foforo wɔ ɛkɔkɔma wɔn wɔ efia ɛsɛ yɛn nam gya yɛn besrɛ wɔn bebree ɛne ne ade yɛ nyia fitiri awɔ ɛkɔkɔ nkuruma na dimi yɛn nam agya wɔn ɛgya ha na Black Street Yankee Street ɛdɛm street ne de menyɛ nsɛ ɔdɔ kɔkɔma mɛra masa. Being a general. It's another point. Also, yes, Asama, over Canada, Madaro, would you buy many Grandia and was secretary? Call MC yeni bodi nko bebre asama mi yɛkan na ka ho bi also wɔkɔ local council ɛyi wɔ Accra no ɛkɔpie wɔ hɔ ɔs na yɛ aha wɔ bebree wɔbɔ amanneɛ wɔ wɔn meeting n'ase wɔkan no consultant na wɔde sɛ adwuma no maa ɔno kredi saa program nti ɛyɛ administrator no wɔate saa asɛm nti ɔstrɛse sɛ ɛte sɛ saa de no wɔsesa nti wɔn agya to sɛ yɛmmra na din a ɛfata sɛ yɛde toto yɛn nenam street a wɔwɔ kurom a yɛmmɛyɛ yɛmfa mmra ɔhene wadaworo medical ama yɛn secretary ɛyɛ traditional council secretary Mama Niska say uncle no boy sex my boy sex no na me boa ene what the beba ni yes street na na mo se to ho na say ye bi ka ho a ya ka to hene boda ro na du ma dia na ba ne eye me nkwa madre so mbrembrem musi mu di ni beka ho mesrɛ wo ni di ma wo ne committee a ɔhene bɛpa ɔmo na obɛbi sɛ dwuma mesrɛ wo ni di ma yɛ mema do mo kɛ na saa Blackstone ne yaki obi a nkɔfa abɔ bi bi a mɛto kuro bi anu ha a yɛntumi nkuro na ɔso sɛ ɛde mi wɔ kurom a yɛwɔ yɛn nanam a wɔamɛyɛ dapade papa ɛda wɔ yɛn wɔ ha sɛ bi ne yɛ hwehwɛ
yɛ bɛn kari bi nti na atrasport stadium kura wɔn asi awia dim obi sɛ wɔn san san ɛna ɛkɛkɛ ɔbɔ firi mi bɛsɛn ɛba ba mɔrɔ gya ti mu yi bi mɛra ma so. Yo, nana, eda kasa fuli nyinaa hyɛ. Saa hyehyɛ kɔsie no wɔfrɛ no adanki asɛm. Na yɛresusu wɔ kurom na ɔman no. Yɛaka wɔ ha bere biara mu sɛ, ɛwukuda biara no wɔto sanfrɛ MCE, sɛ DCU, ɛne assembly members ɛwɔ kurom ha. Anytime na wɔpɛ election ne deɛ a, wɔba anyimfi abɛda wɔn ho adi. Di wɔ ha ne saa nneɛma a yɛkɔ kɛn nyinaa wɔ ha. Anka ɛbɛboa yɛn. Nti nana Mada Woroma secretary. Next meeting biara yɛbɛbɛ awukuda biara no wɔfrɛ MCE ɛne assembly members no. Na yɛdu voting elections a na wɔda mo asim na wɔbɛgyina ha na wɔde akyerɛ me na megyina wɔ mpani ase me na megyina wɔ asɔkɔrɛn ɛno wɔmyɛntwam wɔ ha. Na wɔn nyinaa mmra yɛn wɔn nyinaa nsusu biribi a wɔn nso akyerɛ wɔn adwene no wɔde aba ne yɛn nyinaa nsusu wɔn ho de bi ne ma asɛm ne ne. Yo, yɛbɛkɔ sɛ sɛ yɛka dɛɛkyɛ sɛ bɛakyɛ me Mada Woroma ɛsiane sɛ wɔahyɛ yɛn kra wɔame yɛn nti ɛbɛ bi a yɛnkasa bebree na ɛhu asɛm no na sɛ yɛbɛka ne wura mpatam baabi hɔ bebree a bɛfa na wɔde containers na aborɔ ɛsɛ lɔre tumi fa hɔ ɛmfa hɔ wokɔka wosɛ hɔ ne lɔre pa nti sɛ na akyɛmpɛn ne gyina na wɔka yɛnya saa mpanyinfo no nyinaa tawotaa ne biribiaa officers ne hɔ a na biribiaa ɛbɛkɔ so ama nkuro nga no yɛtumi ahu na wɔkɔ na sɛ sɛde ɛwɔ mu sɛ ɛwɔ mmara no ɛwɔ hɔ de na sɛ wɔkɔ sɛ munyi saa bi mfia na sɛde kuroma na ɛyɛ ɔhene akasa nso ntaakyi a ɛne baabi a na akɔyɛ biribi sɛ aperepere ne ntɔkwasɛm bi nyame dɛrɛ ɛno na yɛhwɛ no saa nti sɛ ɛba no sɛ yɛne wo hyia no bia mu wɔ ha na wɔte ɛno asɛm na wɔde asɛm kyerɛ n'anim a na ɔhene de ne tumi ataakyi ɔsɛ mu nkɔ ne si bi a no sɛdeɛ ɛyɛ ntɔkwa wo de nanso ɔna kuro yi ɔpɛni yi na ɔpɛ ne fɛ a obiara bɛ wɔn sɛ kuro no yɛ fɛ ɛne yɛhwehwɛ tumi da ase bebree sɛ saa asɛm yi ɔsan abɔ so na ɔsa paapa. Ogbami atano. Asa me nua yɛ kan me fa nso pa. Nana Mada Woroma edu bere a wo pese wo yɛ MC Monday Sunday ma. Na ɔhene wa ba wo nkyɛn. Wo be genhyira. Sa nkyira ne fa ma wo bi. Nana Mada Woroma. Nkyira ne fa ma wo bi. Ɛnɛme nuam bi fi ɔda wɔn abɛko na so be genhyira wo. Wɔn wɔte kurom ha wɔnyɛ na ne nuamu ayɛ. Ɔda president bɛba ɛne yɛwu wɔ ha. Me fa no fia nan ni bere bi a president bɛba ɛne yɛwu wɔ ha. Nti wɔyɛ wɔn ayɛ de ne wie pɛ yɛhu omi o. Ɔhene mebu ana mua. Nti yɛn srɛ wɔn ne yɛn ka nkyerɛ wɔn. Wɔn du wɔn kurom a wɔkɔ wɔn kurom de no bi a wɔkɔ. Ba ebi ha de na wɔde nsa wɔn na wɔtutu wɔn nan tìmísẹ́ mpanyinmu ɛnɛ wɔn twerɛ lɛtɛ ma MC ne n'apanfo ni n'asɛ n'atwa esia sɛ yɛ nyɛ wɔn wɔ ha wɔn ma lɛtɛ ne nkɔntɛm ne wɔn bɛka yi sɛ ɛwɔ ne yɛ wɔ meeting ne yɛ wɔ meeting yɛsrɛ ɔhene akyea mi wɔn yɛ lɛtɛ ma akyea mi mɛdi wɔn akyi ne yakɔ ne yɛda kɔmɔ wɔn sɛ yɛ hia wɔn every time bi a yɛ gya da bia no ɛso ɔba wɔ ha ɔhene ma yɛn yɛ sɛ na yɛn nua no wɔde adu wɔyɛ nua hɔ abɔ every time wɔn nyɛ ade ka wɔbɛba yɛ nkyɛn. Yo, ni ayɛrɛkɛ yɛrekama okapema yɛrekama kurubire mu ha yɛsrɛ na mo adɔfo a mo nyinaa mo ka yɛn ho wɔ ha sɛ bi bɛtiri obi adwena otu bɛdɔ ne bɛkasa obi nkesi sɛbi akyea me ne asɛm mo yɛreka yɛsrɛ bebree
adeɛ kyerɛ sɛ mmerɛ gɛn so obi na de bɛkyerɛ no na ɔmmerɛ bɛ mu ɛbi ɔnyina no ɔka ne so tii na hyɛ na ayɛ papa ne mu ɛwɔ so Now I'm not paying for it. Child is there, I said. You be how me grand. Yes, she is me doing. I said, and my father, you are a fear. For fear, you can't question. My baby back. One. Now, tell me, I saw piano, I want. I feel what you want. Oh, yes, you want him about come here. That's all pen, Mama. What the man said, the oracle, whom I say, or two for what you pass any raw. Oh, watching you, what you found for you come broke into a great you can go, and yet, yeah, Master, so we run a one track, one say, I better come and go what versus you, I say, the airborne river now. I walk, young woman, that's all we talk, that's all walk, and weapon a trial, and yet, two army. I don't see any other kind of say. Obi o hobi mana. Ebe se be kasa na so this program. Untuni afa for me so. Na e come on. Say you know what? Na e tell so. E was. Ego no. Yes, I will casa. The same I am a baby. Say no. And I'm playing. Your mama, you want to call JSS and the SHS. And we are the very man who yet is seven growing. As I said, one of my one thing I don't do over I gave you a son. Mo frank thinking you, as is a wolf fiade. Nani yet you already was one away a BS user, BSc user, BD. Was it a mere be 83, more fra 83? I will walk or break and have another menu. The Saturday be record for Mofrano, the I follow your ceremony. Who better know who buy a pretended one? Who made me up of our wire for the lady and they are some. One until one and Mabano, one did die. No paying who now said Papa, and you're the best share no. One cast over and less I won't get you. And I will follow. Woman, as I tell you, Mamma, you are now very yes, you said, no. Now, I made my 7 or 2 glasses. I could be asked to bring back. I won't walk a competition now. What I doubt what is the walk competition, who won't go enter. There's you 1 year, Miss Stone. I'm going to cast a zero. No sabe a chamo. Maroma. Ya, really, very cheap. Na, frachami. Ena frawono a Jones. Tu. Nikebuno, Uncle Piara or Kais, and lay at a can. If you can ask me, nay, Wakaya Baha, na, Obi, Yakwa, and then Yura. No master when they say the whole upon Wishamina. Fee as a fossil, a German for Obibia, we are a wolf,
yɛwura sɛ yɛwɔ Onyankopɔn ɔhyɛ obi biara ɛre nkyɛ na yɛnna no ayɛfoɔ no ɔkyerɛ me aba bɛtu asukuo yɛakyi no yɛwura bɛsɔre na yɛasɔre ɛne akyi no akyerɛ me bɛsam ama yɛwura atena sɛ na asɛm bi fi anɔdimɛ mu a ɛfa tankamama ho ɔbɛka kyerɛ yɛn na yɛtie ɛyɛ nea ɛsɛ sɛ yɛma akyerɛ me nyinaa so tia ɛne okakoma ne Ghana ma so tia ɛnom ma so ate akyerɛ me Pararoma yɛhwɛ Yo, wacha me muko na mo. Kwa ya ma. What have you done? What have you done? Do you need the men kai? I'm a kaidia. Where do? Daku. Wahing. And the Kikahu. And you're done. Government organizer. And you're paying by. When you're waiting. Indiana. And then I'll start there. But there will be. What does your so what I say, we shall move. What was there? When you want to see, I'm going to go to the game. If I hear you, that's it. That's how what they are. And you're young, Papa. What
Enyaje sakra ya mawo. Wo yare dia. Wo sa wo yare. Mo ma ka ye wo. Na ye se. Da be man. Be ye brewe. Efunio. Yellow Sadia Channel. Sana Yoga can be bias. Around Gravias. Near Nepomanda, you know. Sarwan as you are salute. I salute.
Yero sa Munchi Nantana na Bonti Adante Chase Nifa Bekum Ne Command Use Mijanaha Na Mijanahama Abusapane kwa kulizu ayoko abusapane o akesi ane jankama odam nsiachi akesi himia nefua safwa jankama hene oye akesi bemuhene nananto nehemia ohemia ofuruwa amwakwa ne ayoko abusia kesi wamewatia jankama meka jankama na meka jankama yo sama ya fameso ewiya se mewatia de asemia da damo na sebe na wadi abena wo ya sema ni ju ne ka ni ka se o ma achame asote ene nje kra na adontegene kejao aye jankama na aye akesin bem no mao apakan tahu ni bisa so seni bayan waktu sama teman akesiman na juga kan ini mono na kurwa adontegene bisa selama apakan dekne asese punya mangkar Enun sino opijao mangkar mangkar no dingne nana osai abuchwa otoso begi asama nanseni ne drotia ama dan kamamang ani ado demang asu atense yes wale bo bepa ubi awo dan kama o frère mangkar usi dunia ne wanya saya di mana ini mohona nang mereka cari dua jelas nana osai aku tua ayam mangkar no o firma pun
ɛwɔ Jankama na ɛtena Baakɛsin na ɛtena na Alɔntene bɛbɔ banana o bɛsa na tena se bio apra so apra fɛ na sɛnea aka nkɔgya ho toto ekusi no wɔn aka akyerɛ kusua na ɔma no ɛno nti no abusua panyin yɛn nsu akɛse yi mmea ɛnɛfoa safoa Jankama hene Nana Kwaku ɛne mpanyin a aka nyinaa ahemia Oforiwa Ɔmakoa Mmerewatia na mpanyin aka adomfo namfo nnuanom mma wɔre kani wɔsi sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yɛwura yɛne mpanyin asobɛte na adupa bi wɔ hɔ ama sɛ wɔnim sɛ yɛwura yɛtuo ne ma yɛbɛkodwo ma wɔnim sɛ sɛ yɛwu ahyɛ me duha ɛti biara bɛdwo ama asodwe aba Jankama ɛne Alɔntene na asan Akɛsin ɛne ɔman biara a ɛbɛn a aka ɛno nti no wɔkura wɔn sɛ mfena so baga bie bia nnakabɛ bie aboɔ guam a wɔti afia nea wɔde yɛ na ma ɔhene akyerɛ me biara na yɛyie wɔ fie ha nɛ wɔn aka asɛm a ɛnte sɛ wɔka wɔfa yɛ no na asodwe wura na ayɛko abusua ɛwɔ Akɛsin Jankama Ɔkodan ne nsu akyi ɛwɔ gyina ha na wɔn asadeyawa wɔde fa akyea me so na akyea me ahoni ebi pii ne wɔ hɔ a ne gye die yɛ sɛ na ɔbara no a yɛka n'asɛm mprempren yi fie ha de na wodi fie ha asɛmfiri paapaa bi wɔ ha na pii na ha ɛnim no na yɛka n'asɛm yi mprempren yi ɔne Jankama Akɛsin Mankra a wɔnya ne baabi fo yi ne gyina Kuronti ɛne ne koma no ɛne mpanyin a wɔwɔ na ma mo hyɛ den sɛ nifa na apam yɛn nyinaa yɛredidi ngo na nkabra te sɛ gyina hɔ aboa yɛ bi kra ne nyame ne obi ni yɛma mo hyɛ den wura bia a ɛte sɛ yɛbɛboa mo no yɛbɛtua na ma mo aba abɛboa mo yɛma mo hyɛ den Yo, sana noi kasani asing tiase. Tina ko men yane mo. Isa se kunti ne kunanti. Na lu jana se. O si ana o se ko se bisa. Ukani jaoma. Usa se yawi. Ya. Ada ni se rasa. Ukani men. Sia na kota. Sia na kota. Abasa. Was woody and uniform boy.
Tiri mo na ko shema ye. Ya ba sa. Mo yi na ya ko. Mu nie ene ya wo. Ene an fo yi a ba ye mu ma. Ene mo sa ya ba no. Ene mo de ba bi. Ene ya sa ko to. Mu nie. Si ma mo sa de. Ma mo sa de. Mo ti ti. Na me mo. Ko ko mo. Ah, na ma se. Mu nie. Ya ti ya wo fe. No ko fu na ba. Yo sanya hene chame dikan yo hene so na si dikan kan yo na masu na babi de ibeti na washena na kura na kwecho sanya chame na faso na mshene na myapo sekan salia anani adon vile vile dese hene chame kama yuko so na yesi yesi anonjino obia nkaise Yehova ya dom na yedi buru nyabia ta atosia na tapa arichi ukuda ukuda ya atosia ki meramas yo sɛdeɛ ɔsi saa dɔm yi ɔde obi biara ase sɛ abusua nananom ɔde obiara ase adɔfo no a moabɛboa na ɛna ada yi ayɛ krabɛhwɛ na man sɛ ɔsoro twɛdi apɔn nhyira de ma obiara obi a ɔba bɛyi biribia biara no ɔtwɛdi apɔn ɛmmɔ ho ɛmfa ma no na ekopema de dia nan sabri also liba twist we ask for more wasa na babio na mo abone ebien eda mo se papa ko ya me ko bia o e che bia ye bra ba